Ketiapa, Sompa, dear Sassiso, and many Ajuma yesimini aketi enti usumo sumio anunebe mawanya Ketiapa ewa Sassiso Ewiasim basum na wansum ye die fanyina mose wansum bisa usum ye makete apo eni je di Sompa die e makete apa Sompa die Sassiso emeni je Sompa FM Sompa TV makete apo Sompa die M-I-N-G Teaching what fidi and to Sompa FM and TV Nebema Wenigi and the Akatiapa Nebema Wenigio Sabra Waymo Abon nonsia Nana KJC Company Limited on Panonsia Cassia Bobre and Ason every Sompa 106.5 FM Accra. Now every Sompa 106.5 FM Accra no and Sompa TV so and your headquarters Wokumasi Sompa 93.1 FM Aiko 100.9 Wokumasi Adam Fopa Radio Paris France Takwa Sompa 101.1 Takrade Sompa 103.3 Techman Sompa 106.1 Sunyana Sompa 98.9 Enkranza Mensonum Sompa 90.7 Mankasim Kingdom 106.1 FM decoder so Baby Radio no Sompa FM your Facebook page Sompa 106.5 FM Accra and a YouTube Sompa FM live your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio Kaneshi Market or Mapitim Doma Hinkru Doma FM 100.7 FM Womo and na Womo Fakasibwe enemy miane centers ahudo information centers ahudo abubuja Ghana ha any baby a womo asumu na yekamu se Nana KJC Company Limited I will ton densi when yama shasie ekwawiye emu alpha and omega and na ebo ye chidom Leicester Ghana Limited I will say fire toothpaste and in a brush echichu sen said the beya will touch the masunu dodom bibia betimi agina ye no wo monso so eka ho midima for herbal center Dr. Tamoda so Dr. Dujemfi osipura na one fat time ento yare ne so fi se bibidrodie wo demufua Tontina 74 Misha T74 yefani immune booster papa na se immune system no ayemra edura wo hia ebetimia Kenya no ama yare basa basa de be free ni peduem no eye Tontina 74 Misha ensema ye di somo no pe dedi makotene no ebini wo man donkuma wo mra sha badwafie se aban enwene mmabunu wo mumpuntu ho na de na wo hu hwan so na e ka sa asemi anopai hwe ne tie wo kase mu Wadia de sedia to nananoma hemfo bedwa enim se wommoa na empumtuo enyana na so asantemantem mo sada ana bono mantem mo Ghana metefo na ekasai wono mo se galamse na ekoso ewo mpotamu bi ene kwaye mu nua wo mu bu no eka ho bi na ama ewiem nsakre na ase de etie no na yedru kunsu eno afo ano South West District a womonso de nsem bi atodwa se eniema bi koso a ehapa nti se wo hye border a edi wo munya enche wo mu bete wo mu hogumontin so ene adehia wono mo atwema heman ene ampatia mo womonso na ekasa se wo mo akwan nye abamrem yebekwa mo no ne na yekopri ho a United Kingdom National Health Insurance babia Ghana ni baby adwuma na woni adwuma ye ni bi ade aboso kakra e no se ante mempesa ante no a se de ka de ye ka no ha ante akosua ante ya eno no wo mo se wotietia ne fa hodie so ntia boneka se wontua 1465 pound sterling no na won fan compensate na se won fan cheche ne wore obikura mu kasa baby eduabo
ho asem no Australia for so say wo mo ban ni Iran fo bi anka wo mo visa no wo pese wo ban srahwe de ntira ye de munsem ba ensem pii kan we no mu ne de so mo sakase bofri Sompa 106.5 FM Accra ye ne de kasebo yi esom no pay eyeme de nyame ehira no akosua ago abowaje obetimi so afra me akosua nhira menne medoba triple we man ejapia apam dada afi ensem no ni wo mai ga na mra se badwafie donkuma ewo ho a wo mo efro ho mighty minority no wonu mo na ekasa na we otafo mra se badwani onabo ekosefua esquire ono wo se mampani ma ban kini ya ban etoso mienu etiaba egwa so sesei ekasa wo domabunu epe wo mo yedie ene wo mo da ache a wo kasa fia wato de ato nkyɛn ho koraa de nti a wɔka wei no wɔno ɛba committee na wɔno mate na wɔn hwɛ mmabunu wɔn yɛ die ne ɛho ɛnema ya wɔayɛ koraa no ɛfa wɔn ho ne common fund ho nsɛnsɛm bi no na sɛdeɛ yɛwura ɛkɔsɛfoa ɛka ɛde afa mmabunu ho a waso pa aban de akyerɛ wɔn yi mu mmabunu no na ɔpɔn kyekyeku wɔ ho nti wɔfa bi maa Ebesi year 2025 every year biano the National Youth Authority for sika no twa awamramu the National Youth Authority Act say 5% of DACF for more resources no Emfama National Youth Authority wo hwe eye 2017 na His Excellency na Adudankwa Akufo eye mampanyina ka ye de kwama eye NY4 bro eye 70 million wo hwe 2018 nso a sika ye de kwama wo mu eno so bro 85 million wo hwe 2019 nso a sika na Adudankwa Akufo aban enam DACF for de kwama wo mu bro 71 million Ghana cedis 2020 ye ma wo mu 29 million in 2021 ye ma wo mu 40.8 million in 2022 and also see about 39 million. And a year 2023 so so at about 28 million. 2024, the about 34 million. A year then a fair year 2025, almost taste why we see 14.1 million. You can once a month fee. A fair year 2026 year. Almost a Ghana Mabunu here, and until the DACF allocations no. There are more capre back. And no, ota from Rasabani, Yura, Echo, as a 5% Esquire no. And wo busa se 2026 budget wo mo nkyere baby a National Youth Authority anempo ebiti se youth and employment ho wo mo twa sika wo common fund wo de ma wo nom ni nyina ache se wo mo nwere mabu no ho ebi wo san so kyerɛ sika pa na nka drip ho wo mo de ekɔ ho akɔbo ama wo mo a ɛwo mpo yi adwuma enye so mfa so ene na eka ho no ye musa boyin se eno so kora fa hen starting a resource centers be group to resource centers and who here the resource centers here jaben e be dey here dey tiomoka programs also National Youth Authority why you 4 year o be do matua wo moka we yensem a ye ndom kuma no ye ka ho asem se enya de a etwa yi na eye dey na eye drip ye na enim se de drip je tie machines no de should assembly sika ekọ de should assemblies ho sika ekọ de should assemblies no na o se de bo eye drip machines ho so his excellency John Dramani Mahama etwa 10 million Ghana cedis I see a farmer drip headquarters run Neil and Vanderpoint. One headquarters one on the only. I say you run Michael Youngson. I don't see DACF administrator. The man over 130 million on time office. One can other one. The member dear what you capture about you say the farmer. When that man you say Nadia. Now about Bayer Mampano. Some more catch a no and it's about woman. And no, old Tafoma Sabajani as Antimamu. You are Vincent, a course of what, and I watch the entire. Ne na gina so a wo cha se abanya wote akonwa so sesei wonwere Ghana mabuno ho meka wo se Sompa kasebo na wuti efi Sompa 106.5 FM Accra branch na yeto aso no na Ghana ni bia wo ye adwuma ewo United Kingdom National Health Service na say ha na ye fe National Health Insurance Scheme no omo de no ye National Health Service ho no wo ye adwuma na abranti a ye fe ne Charles Opon ye wo ye adwuma wo hoyi wone maami bia ye fe no Ida Steve onye mfie duosia baako ene ye adwuma ewo office baako se de bia wo Sompa Accra ha ne nyina wo office baako no na se bia maami no fe no se bia anti Ida ana se bia anti Steve maami ne onye mfie aduosia baako ene maami ne ka kire ne se anti no de frɛ no ompe no so
Ghana had de obi a wubu no a wugidi se wo ye panyini efise maame no 61 years etina ya bia ofre na auntie Aida na maame ne asam na anye ne de nto fefa nsem bebre de kokoto a wo de no nso ka ho ene osi mre bi na abrante Charles opon no di agro ene osi ese de ositie de bi a woni colleague we na asase mesi de nka mo ma che pa ene so na ase te se de Ghana ha obi sia wo office otimi ka se we de mu mienu de asase nka mo ware ne waka ne saa no UK yenye ne saa untimi machi obi sa anti abrante Charles opon no hia Aida Steve knows we de woni abrante we de nka mo machi pa te se de ye de di nsem di agro no o Ghana de odi asembe di agro ne so abrochi mfa asem ni agro obetimi ehia obi aka sa anti ya kosia anti ya dabi eho yenye ne saa odi asem ne court no so odifo nti Ghana ni abrante Charles opon no ntua 1,465 US pounds no pound sterling UK pound sterling no wontua emfama maami nti aboneka omunyina ye adwuma office ba ko wo UK National Health Service no emu na no omuchem se maami odi nsem bebre ne court se ebi ne se yetietia ne fa wodi esu ne salary ni ade ni ade na odi abrante Charles opon so ka ho nti nsem odi ko nyina ye botugu Charles de no nko a eni esu mu Charles de ne esu mu no eye de edi kan so ofre na ante Aida na sa ante Steve anase tora bia na o se woni abrante we de nka mo ma che pa no eno de wo mo se abrante Charles opon ni difo na other issues no aye maami ya wonya mfie aduosia ba ko ne de bai no court na boato ogunti sa abrei anti akosua anti Aida anti Steve's any anti ni Ghana ha ka ne free no Ghana ni abrante Charles opon akoka e wo UK National Health Service Office ama sabre ya boneka 1,465 pounds no se ontua ho asem na ba omanfo dodo no a edi hu nkomo ene o kanti wanhwe ya bedem eno de eboba abusa yankobono mantemu wonuma ehwe wiemu sakraye so wom na efro Ghana Meteorological Offices no na yewra Felix amankwa adakwa wono ena akwa bono mantemu a wohwe mpotemu ho na wode atodwa we no wotu akuafofo na wobeche se no kwasemu ni saa ennuano a empo ye afu a yebu ni nyina firim ene wono mo nso de afidie nwanwa ewura akwae no ma no wo mo bu nnua kese na firim wo no eka ho bi na ma ewiem nsakra na ayese de etie ye nso no ntoni brim na enu achi nso kra de wose yenya ewo ye nobaye mu ya ye nsentumenka ne se ho nti ewose ye ankasa yetu ye ho ye hofo afe di asa baba chiri ye komu a ye yare hwie nye ye galamse se yamfa nhyehyɛ papa bi angu akwan mu antu ase ene anhwe ye ebedu baabi no ye bedi ye dokono kwa na sankomo yi wone Sompa 98.9 sunyane opambo agemaamo ene di na de yintie de ye wure kan Enuana ewume se wosi yetwa de yetwa na nka yadua yetwa na yesis mo on enua anka first ko ko ensu mo se enume sisi ho bebre se yetwa enua ne nya yensu ne nyina yede galamse obaye na ntwa anka ensu etui na wadua glasses nti se opere kra ba na won ewe ene ba bia na ntwa bedi bia so ye ho hwe enyi na asase na yede de ifi ye trates na yede epra yefun emisi na fifi etoba na so ya asemfo nti ye se ye enua ne yetwa na de dua na aboan ene yewra Felix amankwa adakwa wono Ghana Metro bono afo ana afi bono east no wona etua wo mo no a otese na wotu yemfo nti ka to wisie nyina ene emu na ntwe yen kra no etimi se yen sase nti emfa hyehyɛ panto ho na aboan na sane Sompa kase boya fatu ye ho so se kuro bia empumtuo abape uyi asutira ye beba ho no na nanom ne omanfo mu onua so wo mo akasa na ohene owo ho ye nana obiri ye bo onua so hene enna oba hema wo ho Queen Mother e won so onua so eye oba panyi oyoko na kuro yi e wo Obuase municipality e wo Ashanti region wo mo se ye wo mpumtuo bia mpanifo bi hyase a wo mo anwie nanso se de Nyankopon ye Alpha and Omega wo hye bibia se a wo wie no saa na aban so hye bibia se se wo wie eti projects bebre wo ho ato apen on be srempa de force wo meye na development partners nso fo mo ho nhyem emu ba ko eye junior high school block a wo mu sie ultra modern toilet facility eno nso so no ase ye mo so enti ye ato apen wo ho ena community center mpanifo hye wo mo bo so wo mo be sie no nua so ehene nana obiri ye bo a ena nua so hema oba panyi oyoko ewo Obuase kropon mu e de afa Sompa kase
boss say ye fa hade a ye de sa na chief of staff ne mampanyi tie ene mampanyi abedi akire prof wo mo betie no ma ye ho adwuma animanimu ya wo mo se toilet facility ne kra den ke yesio adu be ye ohanche mu be ye aduoso aka be ye aduasa pe 70% done aka 30% pe ene no aka musa into mo besre se wudu abigya nkwanta nua so kwan no so a ene mia ho nyina enke beboa wo mo pa nti niema mpanifo hyase wo mu nwieye no wo mo bekosoa no mo de kane ato so no mo de afa so mpa so idie mpanifo emra ho na nua sofo ho nto wo mo dada no wo ho no ye tete wo na ye sa serve no form 4 na ewie ya paso ya boso awie aka mu adwuma se ye mu adwuma na niema ba ko mi de kan because mpanifo amiate se wo mo pese kwala no wo mo de ha ye santa na wo mo betwiro bi wo ha enta eno na abaso ba bia na yenso yaboabo ye ho kakra na yam ye ho fie kakra yenso ye dia ye community center se dia be ya akui be fa no tuma pa aide efira akona nim igusu amene mempanimfo ya ye bi igusu anso aye se amanfo meboa yen sa akosi ada no de ya ye fifu no sre enkosomaye afa ye sre abai se sre no ye kwan na enye kura free abija nkwanta ebesi nua askosi kokofu no de enye kura sre no se wo kaya fofora yenso onkaye bi na ye di ho yaw pa ache da bia ye ka nso mo meye ma ya feed wie enti aban se wo wura fi a wo fa so mpa so akai wo enti mo mo share ye Facebook page ye Sompa 106.5 FM akra na kwan de atete se kontebe ena wo suku dan no ade aye pa nkwada komu no na atete enu nti na nua so hene ne nua so hema na obri ye boa na oba panyi oyoko ewo boa se municipality dia de se dia to dia se wo suku ya ye di ehunfo nyini kire wi a wo mo so mo hwe Sompa TV no nso ehunu ena mo follow ye ewo YouTube Sompa FM live ena Facebook page Sompa 106.5 FM akra no mo behu sampa niema ba wa be di twitwa bre ni nyina eye no kora ayate na de kofa sansem nyina ba ene se nua so de hye de bibia fa ne homecoming event bia ba se wo mo be ma omanfo no nyina obi wa kora wo firi krom ho wakotena broche wonya no ho se tam na wo matimi aba wo mu nchi na wo ma be ye bibi de aboa eti organizers no so kasae de ntia wo mo de sa eniswade hunu we esi wo mo ne so ene moa ebetimi aboa wo mo ye wo to ayitwa edema obi biara ye nua so ni ba na oti krom ha na wo ye bema utwia 50 cedis yo ban so a utwia 30 cedis se wo ye nua so ni ba na se ufia na se onte ha utwia 70 cedis a eye mema community center na ye sie ni so kese pa ya fi pese de so bofom na ye community center no free say community center wo kromu a eboa kro no e ma kro no tumpon ye di kan say ye eye wa bontena ezo muna ya na ye no na etu se aban emesu ye mu ye hwe nyina ya ade a ebeboa kro no ne wo man ni nyina we ye ka kwa ya man panin ko 4 pence na obeye bibia akuta kopum sabri esra bai so mpega na oman esa party asam ne yeka obai bia obetena so bia ye papa na no nananom ne omanfo mu onua so ene wo oboase kropom na akasa no eti sede Sompa yenso ya fatu ye ho so Sompa kase bose krobia empumtuo enkoyie suku aden atete se kontebe ayaresabia de omu ni bia no ensentro ye dwumadie no ye de kane abeto so ne abo ho dawro nti homfo nyi na wo he kuro no mu a ekwan adan ye sisi ho nyina no ubehu eti homecoming no ene omde sa de stede no etu dwa meka wo se Sompa kase bo ene wutie fi Sompa 106.5 FM akra na mane boyi ye nsentro ni ba wa beidu na de ebesom ye Ekuoba simpri mu bema banana KJC Company Limited. Ose na do apply with building wire, cement, iron rods, and a roofing sheets in the brana kache nebeje. Adansi hu nyema nyina general building materials and will be free consultation wo and a free delivery so juma. Ekuoba simpri mu bema ba say ye trailer na se truck there. Na no Central Steel for the abonabaso. Na no ya su ya bosumi ye mu. Central Steel for say almost the best distributor of the year and also 2026. Wajene na no ya best distributor of the year. Ekuoba simpri mu die na ho brase ne nadwuma panti adansie wo ne papa ne boda fom wo de ho kobodondwa na dondon so asaw eti bomodian sa obeba ye betu fo kwa fa so si dan wo to ne ma no so de begu kam ne de akwa ma wo free enkran ne komase wo betimi afre no 02043554040 eye 02043554040 na Ekuoba simpri mu be maba na wo ne no akasa Leicester Ghana Limited e de ya toothpaste ene ne brush abadwa so ntia no pai e se wotimi twitwi wo si ansa na wakasa eye amen wo sore no pa men kasa wo kunu ho men kasa wo ho obre wo ntwitwi wo sen etu se wo kasa hye bufu na nka wo di kan de yas whitening no anase hairbar no anase total care na anase gel no twitwi wo sen ansa na nka wo be kasa wo yire anase wo ma ho a
kabu so kasa ye de sente na eba ne nye enti misro nkora no kwa monsoro na mko school eso wanum bia wo de ka se nkora no nsoro nko school he wanum bia wo de ka se nkwada no wo monsoro no nko school ho enum kan we ne de ka wo sori ya na wo de ya toothpaste and the brush na chichu si wo wie ansa na wakasa wo kunu wakasa wo yere ho wakasa wo ma ho nti da bia no wo bo se ma kasa kora ye de eze wo se wo chichu si wi a wo ye fan wo da sori fofora na wo kora ne yenim abaifuo ne demon so a anadwo wo mbeboro wo nti wo sori ya se wo mood kora nye ba se wo chichu si wie pa wo tim se ampe wanum wada ho na de akokodura kasa ya toothpaste and ya toothbrush no ene ye de ama wo enkran 050 1619588 050 1619588 and a kumase 05013903338 05013903338 na no no tontina 74 misha ye T74 edro ye nananom titidodo no ena o man niti sensu no mde DHC afra ena FDA agye atum adenti na anajo wo sore ejo nso 10 times ansa na ade ache adenti na kuro to ho e chance na ewu adenti na ulcer edu yefunu mu akoniaba ne nyina ne se immune system na ebeko ama wo no ayembre enti nom T74 aduro ba ko perfect center table no so wo no na immune system no e boost ne kama yefa no immune booster papa tontina 74 mixture immune booster papa tontina 74 mixture immune booster papa edemu fua eno no T74 simple no akata ne short ebi e wo kanshi drug lane na Kumasi Ashtown Colina Care Banti friend is sia na etubi o say metie Sompa kasebu mu sham na maba eye 0246073498 eye 0246073498 and 0501628931 0501628931 na T74 no nsabe ka wo de na yaduru poko ase mayira poko ase mayira edem midimafo heban sentanie ayaresa papanie midimafo heban sentanie Dr. Tamo Dasuniye midimafo heban sentanie stroke ebejane midimafo heban sentanie diabetes bejane midimafo heba sentanie sisiare beko midimafo heba sentanie obewa fa ho afa oba midimafo heba sentanie krankro yare nyina beko midimafo heba center Dr. Tamo Daso pokuase mayira said ye ne dan manhye no a ye de san yare wo pokuase mayira efe no san na yare sabia nso efe ena se wo Kumasi nso na ese bua kwa gogo enti fre Dr. Tamo Daso Dr. Dujemfi enye nwanwa se waje abasobo wo Ghana ne amono ne eye 0244774282 0244774282 and 0500727215 0500727215 make I say Sompa kasiebo na wutie fi Sompa 106.5 FM Accra. TV Emma Aketiapa and okra Emma Aketiapa pampa anopa say no e kase ebo sempremo de koboje sikuremu no wo hwe no TV no Sompa TV sa na Facebook on Sompa 106.5 FM Accra and Sompa radio stations ni nyina so live na udu asantimamu a ba bedu no wa se enkronkuma empuntu aba wo mape minister enti wonamba bia na wosafa kopiem ewa atwema heman ene ampatia ye wo atwema kwa nwoma mansinum na de hye wo ho na so wo mo kwan de wo mo mfre ne kwan ye fre no owuo fidie na wo de nsema wo mo de tu nanim no enwuma da ya ye tifiri ne wura no Tase himai aya na mitsiri na ye kwan first ye nyeye no ni nipa wu wo kwan yi so na accident bi ha ye hu se kai kra hwea so wo himai ha da ye ko tale ni wie ya accident ye ku ye maame ye papa no ye nim ade property ha ama kwan no accident yi sita na wo twini ye nu suni accident ba ko on de ni mutim ye nu tin rubber ni ye lock ni se na enipa nim pasin ye nim se pasin ya wo ma enye nyina ebeyi ni na wo twe pepe ni so
na oba bi ni atiprota nso abehia anwaka ya kum nipa nyina atena no so kum nipa nyina eti esem kofidobu ye kwan ni we ye nima de property ama kwan no kum nipa sa ya ka senti ye nananom moaye na nkomo hwa de proper a ema kwan ni nipa ewusa enso ye nte ho kokoye bi nte ye de to abaye ni se ye sre no kofidobu kwan no wa ye wi na se wo ye nwie wo me se kwan ni maye ne se nyesa ye ne ye wote kwan so ye nyina ebewu ane yewa kofidobu adehia wo mo wa mpati atwoma hema na ekasa yo se kwan no wonwie ya accident wo mbe yifirim na eno ho asem no honorable Bismarckopon one assembly member wo mpotemu ho wono so gina na adehia enim sei ya kwa ya beto aba no dwum no omeye kwan ma ye na me ne kuremie me bedi assembly man otwa ade a na ko ho pa mputuduma wote na mbeba no afidie akoye da bi assembly man ka ho na accident yesi na kwa mo ye 3 months pepepe na ni part 12 era na awu na 2026 ya me ha mani ma akasa omo mo kwa isu ni na bedi adanse se ye kwan ye no almost 2 years ni enipa wo kwan so almost 100 people there omo wo kwan so ara ba bi a me gina ya minor appreciation since I no mono pa na accident akese na ya na esie because south care bi wa no mo a asori dan esie na mo yi omo wa asori dan ka kwa dumika be wa asori dan mo ho na me afafia ti be sere ga na mpanimfo Sante regional minister bi wa kofido ya manfo ka na se ekwan no nya nwie we de ga na mpanimfo assembly man even accident days ya we assembly man na tua wo kwa wi so no enipa ye do makwa mama anade wa igina na accident esi assembly man ama ekwa ya ma maduma nyame ne nukrenia ayedina mame eno assembly member wo atwema heman ene ampatia ye wo atwema kwa ngoma mansin no mo enti obatampa Grace Asamoah ene honorable Kofi Amankwa manu wo mo mpehwe asoa honorable we de mo jejereje wie na yensentro ni Ebenezer owusu ansanso e de aba bedan ye na wonu kiremu se adehye wo kunsu en wo afoano South West District womu de kokobon womu bom kopie ho so kohese na mukrom hane ma ekose na so mpaka se bode ya fatu ye so se babia nsentrofo nkono ye beko babia ada media houses enwurare ye bebo ewura ho na mpumto ne bia somoso efse munyina mo ye Ghana fo eto kopie kunsu na kunsufo behwe assembly members adehye nyina se hye so mpaka se boma bade ne muntie ye beti ye ho gumontin so ne ye demonstration na ye kira ye baba ye nte ye die tia district assembly no ena Zoom Lion Ghana Limited ne ye baba ye die tia wo mo munhye board de gu ha ene ye se ye mo ayi sompa mo ye cameras ne wey mo fa cameras ne mra kunsu ahafo no South West District etiefo me se bra Facebook page no wonse sompa de ye ka bibia evidence ka ho ye fe ne evidence based journalism ene ye de ye adwuma na se broadcasting evidence based journalism and also broadcasting to the bra your Facebook page na yes Sompa 106.5 FM Accra no wo like ya no share be she board da kunsu afo ano South West District ye kopie ho ye kohu ya ye twa edibe eba amampanifo atie no omo aye ho adwuma fi se adwuma no a other media houses ni ntimi nyere no na yesi ye beye etie makasebo na nye kasebo keke so akasa kasebo edimpum tuo ba eti Sompa kasebo ye fa no kasebo edimpum tuo ba baabi esum wona ne ye de kanea ne ye de ahyeren se Yesu cross me ni wiase kanea eti Sompa nso media mu ne aite se kanea baabi ampum tuo aba ape no ne ye de kanea koto ye du kunsu no mse hye demonstration bi aye baba ye de atia mo no ye atia Zoom Lion ne asa ye atia district assembly mo hwe ball egu ha mo hwe border wo mo nsesa ye naja Ebenezer owusu ansama ne camera no so na Sompa TV ne empanifo wurawura mu omo koya ampa wo mo se amene wo mo dodo enti empanifo embrem na sei na honorable Foster wono nso ede sansem no etudwa ede ema ye eboa no wono ne assembly member wo konsu electoral area ne din ede Foster no wono na kiremu efa sansem no ho se eya tete de ma wo mo pa wana ka ne se mo mobile kra mo Victoria ha city fi na twa ha nyina ho ahia oni party ha bola ne se amene ye tuwa na mo assembly ha dia ko ya se jimra ya fo no se mo ka asai ntino o ma fair regional force of my service ka no be 2 months ni bola mo he bola aha ka kra mo ni sa ho de mo ko ba bi aka nyina mo bo ze bola se mo ni sa ko ngofo fi o ma hihye bola gu hoto ni sisi o ko ka ho
asema ona bo hini mfanko ganga nyina ha no muhabi nti me frɛ mu ma mo ba ya mo metwa na mo hwɛ sɛ ise hɛ mo tuma ni hwɛ ase hɛ pad me pampers ne nkɔfo ade go sɛ gadam nti me sɛ yare ba sisi ya atiefo bonda de ye twa kyerɛ mo sana amini kro no amini kunsu wa hafoano southwest district ho nenu asem yiwe ye Owura Foster Apollo awo ye assembly member ewo kunsu electoral area we no Owura kwaku ade awo no so unit committee no waka ho wono nso de sansemi eto Ebenezer enim efa wo mahiade no eho Niwabdasi, the Kama, Zura from Penny for Atirese, Zura, Penino, Fano Southwest, and the 77, Najuma, and so, and saying, Kana say, and one is as is, Sakobu, said you once is so Kunsua, just here, as a committee, Okuwasi, over her ball, I made so bad, said Musumi, any sui. You come on from Fia, or my says a ball and a Mutu. Entietiefo na da ho no na wahwe e Facebook page ne Sompa TV so no ayate te Ebenezer wo so ansa na de amane boy ba nti ebedi akire de be firi mu ababia ye nyima so emfiri na ye kwa kwowie ni nyina wa amano ne Australia mamu wo mo de mraketi bia ba manura wo mbo ho amane no Iranfo a na wo makodi ho dida wo mo nyina boto enam so ama mpanimfo kora yedwane kobo wo mo abo titru ni Janava Fevero one deputy CEO Edema Asylum Seekers Resource Center no wacha say oh samra we di antwa ye kura wo mo se efiri sabre ye kuro biribinti we Iran ni na wo Australia fa ho so visa bosumensia permanent stay wo mo ntwe enti e wo se wo ko kurum eno ena nam so a wo mo ka se se adupirem so se yetu akọ Iran pa no aye bibie wo ho enti eba ne si ya na cha se wo mo ne wo mo eni ne ye we so afa on ne hwe efie nsem so Tony Beck ene bo amani kasebo no si ensema ede sommo anopede de makotene bi ene say Ghana ni bi e fe ne chasopon o ye adwuma wo United Kingdom National Health Insurance ya boneka eye £1,465 no every say maame bi one ne wo office ba ko afre na ante ne no ena maame na kwakọ saman no sana na yewra ekwese 5% otafom na shebedwani se ndc abaya etoso a mampani maama na wo mue no anya de awodwene mabunu mpuntu ho adehye wo kunsu de atoso mpaka sebo anim se border mene wo mu etizum lion ne district assembly no enya ho bibi eno na wo mu ewa twema heman ene ampati asere chese na no wo mu wo se wo mpenti school dem be ndc colors no so mpaka se so na mo kan ya onkosesa no enti yenso yakwa na ewu fidie mpanimfo mrem yene edika sebo isumo no pai eyeme die nyame yeshira no akosia ago abowaje obetimi so afrem yakosia nhira mene medoba triple man ajapia apam dada na kasebo ife Sompa 106.5 FM akra no efa ye headquarters e wokumase Sompa 93.1 FM ayiko 100.9 FM wokumase Adam Fopa Radio wo Paris France takwa Sompa techiman Sompa sunyane Sompa nkranza Sompa doma Sompa mankesim Kingdom 106.1 FM decoder so bebia radio wono ena ye Facebook page ne ye Sompa 106.5 FM akra YouTube ye Sompa FM live ye website ye www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio wo Kanesh Market doma FM doma hinkro ye 100.7 FM nana KJC Company Limited or Ton Densi Hunyama, Leicester Ghana Limited or the Street Place in the Brush Abba, Midima for Heba Center and Authority na 74 Mr. and a boy Chidom Yadamu Yanasi Amamumu NT.